almost 1 week ni. Marcus dear ni I feel you me frɛ wo ekɔ enso wo mpeke me kɔ. Wo so frɛ na ekɔ ɔno nso wo mpeke wo kɔ. You say me ngongompo. A ekɔ 1 week ni wo so wo mafie. Hey. Ana. Hwɛ wonim. Manya adwen bi. Adwen. Idea be. Maya sure so ko omukrom ho. Marcus nso sa asemu. Omukrom ho de ko hede wo. Beki. Edi nti no omubu gba bi se kuntu hwan ani nchia na ede e na ekɔ. Wo frɛ busua mu. Marcus. E ho de. Menye sure se mi ko obekɔ ho no. Beki, abofra na wo de. E na hu kɔtɔ ni a wo se aba. Maami e mu ne be pray wo ma no aba, wo ma ne na ye ntie wo fie ha de. But se ho no so ba debi. Etidie ni si yenti afidie upie ba ya week ni o ma fie. Ono na menti ase no. Na da fi kra na nu a oba ye mene ne ntokwa kra anya agoro. Mene na ko ankasa. So wo frɛ me ka kyerɛ me. So obedi watem na wo so wadi na tem. Beki. Fa wonim. Wo de se wo da wo to se wo ye den yi. Wo de yemfa ne se nkwase asem na America. Ne yemfa plan bi. Na wo de fo woni ye den ekokɔhwɛ ho. So okunu woni wa fan woni ho. Nemo wukɔ no wɔ hɔ a wo nsampa wonyirai sema wo esan sɛ wo gina hɔ wotuwe wo transe ama na ba beduru mre bi sɛ afi de o maame no wo hɔ no waba no wo ba bebusa wo ne ba e de asem kese e de ebeba ane wokɔ kra na sɛ wo hu na ane wo ba behwehwɛ ukunu upie wo ba ukunu mai be na wotwini wonte ase nti wo so wo ba bepɛ na kira kwan no kra kyerɛ wo ba pa wo ye de wo ye anya sa woto na maame na bebusa wa ombetimi de wakɔ court anase police station achinchi mo saje japade ede afiri wonsam ana wo kase maid no so sei ni maid no so betima akɔ akɔdwuma akɔdi adanse kumu enti wo de fo woni ye de ekɔkɔhwe ukɔ no woni wa yenim plan foforo ebe de ye befa yansabo akwa dabi yansabo akwa sa wonim nyansa nkasa edi yansabo akwa ne afa anto wo kwa ampo wasem na waka ne de ono no wo de wo kɔ no woni hɔ a fine woni hɔ ese me kwa no apaki baby enti wo de ni nyina ne sɛ me meba be pekio okay na nke china no pa me de wo kɔ ti me nya de wo kɔ a beduru kroni mu a wo ba ye beduru omu fie a wo na oni mu anu ma de ma paki baby na wo wasi kɔ ani wo kɔ ya ne unhu kunu how why disturb unhu kunu na sɛ ya mpasa hɔ no wo de a ani ukwa a wo behu no na ukɔ no oni won so de amani hu se hawo wo hwehwe ukunu afirifie eno no yesin se ye nhunu no maame ne beba aba behu se ukunu ayira na wo mu ukɔ akɔka kyerɛ no eba ye beka sa ade nti no anye de wa me boy amani ye wo kan de nyansa sem pepepe ana ne kwan so wa no ese me kɔso ho na me hu ne dia na afi mu bibi ye se ye se ye nwale o se ye nkɔ han machine na kyese ye ngi ye nu wo fie o ya gine me hu se bia wakɔ wato baabi wo why ntu de kira no papa mate boa ho ai anopa me ba be picture why okay ana ma minja akwa grana I tried to be your everything, gave my everything, I sold out. Now just look at me, all my goals with nothing left. Hollow, emptied out, what got lost can't be found. You stole every bit of me, now I can't remember. Ooh, who I am, what I like, what I do, what I'm like when without you. Ooh, should've known you're too good to be true. You don't come around here no more. Why'd you have to let me go? Let me go, go, go. You don't think about me no more. Why can't I just let it go? Let it go, go, go. Why'd you have to show me heaven just to leave me down in hell? You don't come around here no more. Why'd you have to let me go? Let me know, no, no. Someday I will make you answer for all of your mistakes, but I'm way too weak now, crawling on. Ya jibwa. Nade?
Huh? Yeah. Ana ma ya me fro ya ma show sa. Me ba. Ana dia asem. Sheme. Ka bibia atere me dia asema. Entrance. Oh ma. Entrance. Ana dia asem. My Frida. Me boss you can say me free feel. Ma obeje di say that day I me drew. E man na me ne tin ho no. Me do no akofo ba afofo. Ye. Why dey? Why dey? Wa akofo ba afofo. Ni nsem a wo kan nyina chese. Me boss yari a me hwe no ni jare no. Me ne boss obibiye. Mama. So me come kire o. Say. So him say me ni baby akọ. Ena me ni so e me tetantete. Ti abaya no ne wo no. Ene o ma di meni bi pa. Mama. Kafra. Sabanti mi kase me bena na me bo. Ya ni Jimmy. Di owo wo di ye ni nyinara no. Hwa wo hwe no ya wo ntene ho ahu gyayi. Wakwa ma akoye oba foforo ho. Di odi aye onyina achi no so sa kasa wo no na wo sa wo boa. Aran. Wa wo bibi agu ani so ana. Enti ama wo ntene ho gyayi. De bia se me wo se. Oye sana ma de getwa me nso kwa ne se. Branti bia no wo no e contractor. Ka chem se na ni gimi ho. Ukojo nti. Enfino. Susukasa. Me de nyame ase se we nyina akora asi. Me de nya awrade me da wase. Fi se we kura nsi a. Ka be de na mbai. Enyaw. Mama man kasa, se me boss wo yere. Sa asem no de agya ka. Na so kura se wo ye de wo ye kura wo ya makasa wo ho a. Me de nyame ase se we nyina nko ye na we so ko ye. Wono no ne ho kire no no aboa no ano de wo se kire. Onwene ne ho asa kofo ba betena ho. Ani ye di wani na wotiwe ho. Wo mpa de ede. Wonya wo ma wo oba ye ba ye no moji ani bia. De asie bia ye. Wate? De asie bia ye mfa se da manyame. Na me ne okasa na me boss wo yire. Wo ba ha di na sen. 4 days. 4 days no hu boss yire wo bia. Wo no. Ade o ma ada. Ana me so ba ha 4 days ni no. Wo hu no ofia ha. Me piam no na epie wonti bia hwe no anopa awie anwumre no wonti wabahada etime no kasa fa wo boss yire asem to nchen na me no kasa wonsu jai kwadwo se ho amedo no na obeya odi oya anko aya odi oya ho no Mama ye me boss ba na ire ma ada me se me denis ba empo kokra nka on frɛ no musa se no ho te sei onye bida mi afi na so say nwawa na mpo wukura mpa woda nchen a wo ma oka nya ho ade nya wuhwimpu no ne ho ahia ama wafafo afre no ama hwe ba bia ewei atimi afa ka aba ate na ye ka ade a no oba na ne ya mma be kansem ne papa ho puru se ayi mo ototoa no ne maami akohwie obo ni se ya na meme ba na so na eden the kitchen so obey your kofa ni mani nye ho na nso nkolai yenya ka sese ya yempe bi na ono so kra ye pa se ono so o ma na hu bi ate ne papa me so okwa aso dem aso kra de si enim no party ase na eyi ase a ote akonya so papa panyini etu no obi enim se akola kire de onim se wanyi na ono anu aka nte me panyini o panyini dia wo he ne kokromuti ana de hu se wo panyini ana ni ti eso no se ti ni oye kohwini ko bia na adwuma sam ti na ma bia on ba na ade adwuma na wono adwuma na ni wa adwuma na mia me ba adwuma an wo se kohwe na se wono na adwuma na se wono yale a na wo ti fie hwe na ade no beka ade na mba no beka anya adwuma ne ma mi kwahwi bra na bi na ode awo no wan se ni suban na minim se won se ne maame no akwose ne maame no
Nye maame na okwana nkwa ezi no. Mama. Ko yesi a ehim se Sudanda. Mama. Yey. Wa papi. Boss. Hey, nyame hira wo pa o. Ah. Michelle so. O mom na wo yi nyame so ade pa so agwa yidi. Oh. I don't know minim. Am se sen kanya nyame kura na sen kai se. Eye madom kura bi am tinya bibi kura kam se da kam chi se. Boss na Omo am fin se omo am fin se ka omo ba me nchen bu kura we. Ba ji di se me ba se me yire nsi ya. Ma ka che na me fi se bia. On se ono na ye wo no otu kan ka che se o kone maame wonim tina I thought se bia ebufo na da so wo mu ntino. Ntine ma ne gusu kasa na mama aka che me. Ama Eh. Nenso so. Hwe be kwatintin yo tuma twa da du hase. Oh boss, o se me no woni me an me hu si de missing kan no. Woni me an tane bone. Oh wanya me bone da. Because o fa me say onua obi bia. Enam so me dia akoma pa ne bai. Me wo nyina me dwene wo sa say undre nti wo fa ni, wo didi ni. Na madam ntimi nsi ha. Madam, to say, why am I? She said, "Near me, who am I? Who was Jimmy Samsa?" Enya hwe, boss. Na, Me ebia na ye ejuma. Ebia na ye ejuma. ne koso. Boss ebia na ye ejuma. To say, I am. It will be some who say, ukro ya na say, mempamu de oboa me manenko. Na o tiki bibia what type no ho. Say there be de wo ye no, em say nye. Eti obi kura ba sisi e na so be hu say nya me yale na oba like ono so betima tena ne yonko be ma ho na obetena ho so be yi sa e ya hotie nti me mpam ma wo nko ayima na wo be hwem obi a me yale wode mi tese ho anu ba wo hwimu a da bia wana wode clam minche wana wape Nentina wo ye de didi. Wo ye de dware. Isu oba to da abu wase madam fubi nana ne egu ha no ba besame oba no se ya no ye ni sisi wasa no jam hoko odi nsu na metimi afa no na besimi nchen e to da kura mfa nsu mesimi ho no jam hoko nti se nana na ama se mitisi wa se mitisi ho go mi ho no mi ama ye ne ma mi ama sa di mu ho sa ewu ni se si da bi mpa dia me nye step be sa o me dem kura Afra. Eh, then smooth. Na boss how dey happen san one friend mama kan meba. Ye ya de pamo. Oh, what den? Minim nsa anwene ho nkase nsa ma omla. Na sinipa na nkasa na ono no ka se pam me no. Ono a particular nya time. Intini so from say me ba. Woni be ne wom. Ye be ye wo. Na pam me kwa me okay rather than say mesh onko abetena fie ho no. Ye be ye wo. Ti me ma me ba ye no se da bi. Bla. Kofa aka de bufu be kofa aka element me de bai na nka fe kura aka de second ni otamfo kura na se ohu so sa susu mu se nka oro be hwa man na that's way na me dofu pa eh ready chichi pa me dofu na me hu se bia na ya ejuma no ejuma me ejuma o ejuma bay boss nye wana aka chene se o dono ntino se de be ya ono so on pese obi abe wie a wono ko so ho no ma eboa ti se de wo ho na se ne ko ejuma mu yi na medwene de beti na medwene se ti se de o ma me pam wo yi wonim se why busy ejuma mu a na ma pam de o boa me e ko na ka me nko asa sisi ana ba hospital sam no sa ko ti se de ye jai hospital sam ye abibiduru sa ai na ha wanya bi wa aha si menye bi ame gusua okay me ma me de kokoko oh ane papa no so no me hwe titirifu e ba ho a ebeboa omo di ho adanse a kai se pake wo me si wo fa me ko bi a kai se pake wo na boss me si wo fa me ko bi a kai se pake ko nti e ko ho na kai se pake wo no me ni age me hwe titirifu e ba ho a e di adanse a me ho beto me we obi so a o se we na we ba le o say time that so da bi time that so was we fuku fuku okay e bon pai me pai me bon so be sa so reach e ya me worried baby
me di ya na me ase ade ya na ase ya na ye ho bone boss on say wo yare na asa adwu bebrebe yare ni nko enko ese na ebi se ba be ka ho ni maduro kra enreke why me so ya menjinje o me no do ye ho what o me ho se ya na ya ye ho do what se me dwene ho ntine ma me frɛ wa o ka se me mbra because minim sesi na like can happy anka that day anka mommy be far away na mbo mama ni anka minim nyina beba ba ha se yewesi biaye o fie so bako de e wi asana kasa de me se ba bia kasa wo ho ba bia ho mete enti asemo adio o ba rest kaka ya ide nkona me nkoshe ho akra sina o ka so be di ufo enti minim se bia o be twen na ma wia enko ndu samre kra ha na emo ke twanke bi na mo ase o me do ye hu sister bia se be na ba na sa ye kwai o ko ense nya wa na opia na pia mama da o nene oni so se do ade woni mtiwa mama endo da o oni tiwa na ntida na oni pia da bi na metunyu mo asore dem kam tene se ne ki asa pon ni mu mama endo da o oni pansare matiko abo ha na matiko abo ha oh mina mama ho ahono na ha mpija sa ale na mama we oso ko ta de aba kamentina ha se de wi anse ma hwian hwi me firu a me ba afa matiko bo fo mo ha ana ma ha na pija sa na asala akosa no I tried Hey, to be your everything, gave my everything. Oh, I see hey na me nkoshe so wa. Si asembe kren. Kwan wo. Kwan wo. She kwan wa. Fosi side ni. Chochok. Wa see ha se ntino. Obufie ni wa see a. Nti me basisi e wa. Na so ba bia me gina yi de me ban enyi. Oh, Debbie ha de wa ya mutwe. Sa. Nti me kwa akohwe se o wa ha mpa wa. Mate. Ani bi sie o ka ni ma kwa. Yo. Sho na wa mpia mo bia me hu wo. Mate. Me basisi e. I tried to be your everything, gave my everything. I sold out. Now just look at me, I'm a ghost with nothing left. Hollow, emptied out. What got lost can't be found. You stole. Mashosha now. Na minim po se ha kra na wa behye. Na se bi ha no ma wa beye. Enti wasa di mi kuna chia san ato no woni kurom ha. Na wodi na wo je firi mi kunu ho no. Asome so mane nko. Se ye se wo ba baji mi kura firi mi se ma ensi na na esi china o. Ma sini mpon. Woni bra me na mi kunu abre. Woni me ya hyesiye. Enu ti na so wa firi ho no maduru ha de a. Ewra ana wo buo. Wo buwa ana san ko wonsu pa no. Odo ma hwehwe wo san. Onso okura wo kan wo do ko so ni kura no. Eso ni musuro. How can't we touch my husband? I can't touch my husband. I do hu ya pa. My shush order. I do hu ya wo. What do you ya say? Me say me ko kroma ba so. Ma soya no pa me say me ko want yi na maduru fie. Ma say nsuo kra si mi wura ho say oh order say nsuo kra na abehia na si we. Na me twa me ho aba me ba ya woni fie wo. Ma tem pentene kire say esu ma su no nya me ho ne ni mani ase ne suwo. Aso maso. Nso na osesi wo na de bi de obanu ana de. Ni me pa chana nka ni obenu. Na osesi. Me pa chan. Me pa chan. Me ba ye nso ni si ho no. Na wa hwe nyame ni. Na ba ma no nti ama wa ye de wayi. Ama wa ye de wayi. Na wo ya de. Adwuma no nya wodi o, ana adwuma no dia. Na ono ana adwuma. Me pa chan. Wo ama wo kwa na adwuma. Na nti si wo yare. Na nti ka wo je adwuma na tena fie hwe no a. Ehuna na epai. Mama je adwuma no busa mi odo me nya adwuma no. Adwuma nya ujai a wo su ujai. Sister na na ebo bo am ofie ho. Wo se ujai adwuma na betena fie nti. E ma sister ne nko. Ele ka fa ko adwuma mpo.
O kram se bu pia se ye dey na nsifie o. O de nya hwe. Se nsuo ba ko pe e fa nsuo ba ko. De ma me mfa me wranko. Ono kwanti na ma me baaye. How dey know why? Me de ne kofi. O baaye wote hin, wote nwuram. Oh, ma. Wo de ne kofi no. O baaye no me ba no, wote nwuram. Ase de wi ha ma se ni mpon wo ne me kasa so ne me wa asem. Na usuban ne de bia ya na meka. Na ababa wa we tie ntimi pese me ka ba de o ye no be mama ka. Sibi no to hono de na kyerese. Asibi no so na ahwe wukunu ya o. Do ya asibi no. Won na ahwe me be ya. De wusi wukunu no. Asibi na afre na asibi. Won na ahwe me be ya. Se wonim zaade. O dress nkwa na won taade, nkwa na wo we ga kese. No address fum na okọ. No waja be ma ma wa yese ho. No waja ne ho. Na okọ. Na wo de mesimi nka wo de konya burumu se ya Eh ma wo de burumu sa oba wale fo be ma tis etis ka ye no burumu sa